Watching ya mwakwa Badwam TV Badwam Jumadi no so ya shase da bra ya de dwom ajeje wa de edu so no Adom TV Badwam kase ensem no do so ne eto dwo mu bia obeti ni one ma eton fish water ma fishing hub so na de nsomunam ne boa ya de ne papa fi se wo mo ekwa won enya bi ana wo to na boarding ma won ye de concept no ebeba special advisor on SDGs Emma Mampani na SDGs advisory unit no so wono ene boho de ro ayura Eugene Owusu odi atodwa se SDGs summit no afiwe mu de kianeke ebeye yie na sa ama yen akwanya ye betumi abodawro aboye ho ban afrisa ekeka ne nyarewa no ho eno ne sembi na no pay me de bro sa Adom TV Badwam kase wo hwe me live on Facebook/Adom TV Extra Go TV 119 DSTV 280 ko YouTube a wo search Adom TV 2 o site me ekọ adomonline.com na fe nsem no ye kruche nyina so agu ho na wakenkan medi de afia amankwa tamaklo afia ni de mientie se de nsem ni chiremu ankasa etie ema ya wo mo eton fish awotema fishing hub se ne de fish ne boa ya de papa enti se de ne bo na eden won so ba montia na amayen ya yeton so ebo ayeden Adom kase ene won mo edi enkomo wo kire se aban no enhwe na wo mo e woni ma hodo aboa ama nsomu na mo so eba fomo Adom kase etwa so chuonu no boy edi ye kuro mu nyanya no pachuonu aban fa mba ye kuro mu aban fa nyanya no aban fa pachuonu mba nti de bia afofo no mo kwa po no amoto car for de ni bi na mo ato ye na mo da fra nti mo yesa mo ba no mo kwa po sa be se 1 month na mo nya na mo na me no boy edi fresh abobi no boy edi ukuta 70 Ghana 80 Ghana obeto abobi adaka ba ko beton sisi a wo to abobi adaka ba ko 3 million 3.5 obi kwa ton 4 million ti e kwa market ayi ntumi nton first 1 million bi o ma 1.28 Ghana and 70 Ghana 50 Ghana obenya abobi ato na mo ogu hwa kakre sambato dam na mi 70 Ghana and na minki to go 70 Ghana mo kwa to angwa mo rubber makad me bibia wo tama ha metina adwuma me yam da ahwe me yer memba hinala ni o ente ye beja ho a me ti oboso ene de enkoye kra dada me dada beto na mo mpo ano be se 2 million ukokra wuchemu a enso ebi o 5 million ukwa enso etoto opoku nso opoku no be ma ba petrol ya so mo de gusu a ye mba no so eja yin se nda aye ya china obe beto akọ ekwa ye be kona de oba no so wa hwe no so no nto mboka nso na wo a wotoko ye no ayewoka nti ensem bebre ebi beto akwa anso a onsemba na emba no so a omoto nam na maye Maento akase no so na PhD researcher wo University of St Andrews UK say wo be ka na waboa sankofa project Josephine Lai Asare ye no ho na tumi aboa ama enshomunamu ya ne yatumu no enkonyo ha obi anso wo afarefo so na fe wono mo aye nhwehwemu ahunu yetum ne ebia ehun sunsanso no so etesei Adom TV kase etwaso ye baby sam omo ejumade no omo ye no insunsanso ben a omo hwa close season e wo omo so ebia omo juma na omo ye no ye close season ebia ama omo mre omo nya mre ama omo busuafo nti ye baby sam se ebia close season ba no we nya mre ama obusuafo na bibi bi omo ho Sir Jumedie, Woman Fisheries Committee for West Central Gulf of Guinea, Fisheries Commission, any eku ahodo ne wona ka hono aboma, womo ebeyesa nhwehwemu onipa baako no eneka FCWC hana ansa enso di tudwase ye di dasusu se mu wie Jumedie na na nhwehwemu ni na research na enam se ye hwe amansia so ntinum ye de ye baboa na recommendations and as research findings no ebe PM no ye de be ye adwuma se be ya ye man nsia ya kan bomu afarifo ni na be di ye President a ono eneda kenu any Fishing Gear Owners Association ewo Ghana nana kweje enso editor Adom News nsentwofo anim se afi yel ko hechi na ya kwahwehwe damu tete kona mpanyifo fado ye for adwuma na ye tintim ni nyina
na ya hwe no mu za ye di ye edwuma ndamri so a obeye ye nti za obaba enye de afi yamfa Enkamantami mo swafo ye titles glover na enei wode ato edwa womo a de wonyemwa akogu kanda highway no eso no senya ho ene enyen enwan ne anantwie nti wonto ohufo no wonsesa mfiri ho kra ansa na wode nanija ahye wono mo so Adom TV kase etwa so bahane ha bebre na mpenyifo frefre me ye de kanda highway no adane nantwie dwom ne ade enti me ba ha na me ma 2 hours o muntu free ha enti mo mpenyifo ba me na so mo sere me sala no dadwe na mudie na me manyo wo ni say after sala me mpese me hu bibia bo ase enu na ye mo sese free ha no but makandi esi so say ye mfa ha nya nantwie dwom ha ye beto nantwie wo kwa ho ye nya be yo bibia na ye koye nim no ye ma aha enya nantwie dwom a afi bia ba beto nantwie wo emba so min transe ma min hwe sa ade no because emba ye tutu kwan ye kwa manoni na ade wo efe wo ba ntu nye no na enwachi ode kokobo ema mensini mpanimfo a wo motete office se adwuma ene se wo behwe se wo mensini awoduo mu miame awoduo nipa binum ewo a wo ye adwuma bi enya ne kwan so a no beyi wo mu nyina efere ho and miam si no me charge wan on be so mu se medwuma mi ankasa me no me be de nyonyonyo and the MCs no I was somebody on nesi form enya me original me say was me ba bonten na me check we enya medwuma no but me ma on warning any MC who want to frustrate my work Nana Matan Kunya wa Fumantamu Board National Council for Curriculum and Assessment for Abasopa say nei wamo miamia mantama huduo mu na wone mpanifo nso edi nkomaje won mu adwene na ye de aboa senior high school eye nsakraya won pese won de bemu no wabo mpanifo na baso wo ho Adom kase etwaso same nakafo ihyamu a omu ne ye be hye ne ya na ya de a mekase na nanom yani aso na yade ehu se ebeboa sanse na wiase ekonanim nti wiase so konanim na niam so esesa nti wohwe kane kwan ya na yefa so ede kirade no a enne no se de wiase akoduro no na o se sa yes asesa no na yeso edan yekọ abafudie mu nti wohwe de wo ma kire enne dia na nanom ehu se ebeboa pa Nicholas Osemensa eye dwemtene ne awoda PT ano ewo ahafomantem wode adesrede ato amanyofo anim se ene brano no wonye sesaye ewo adesua enhyehyeye mu se de ebeyi a ebeboa adesua ho nsem ewo man mu de ye kan enkonkoye politics se abameba o se hyewe de meye firi ho bakofa fraba basa na ngomesua no ye kwachi ndi ebese se ebra yura ne kasa no kasa parliamentary select committee no ewo mu nti omun hwem kran se sanhye yi omamun nyina nhye aye yato ho ba bi ma emesesa no ne mum se basa bi a nsahye bi ba mu dia ne ne omu ya adwen nti mi gise adwen papa ofutufo ema SDGs kire mampani na adodankwa akufuado ora Eugene Usu se kianeke SDGs ya summit no a ekoso no nyame anim ne ebetumi aboa na botaye no nso ombehwese wonmo ebetumi adru eho hyiamudie yi akoso ewo enkran ene nam so ma pani ede nani akirase a wodi sansemi etudwa ebe ha yan na san Russia and Ukraine yemene complications ya de aba yenkrum ha ohwe ewiase nyina so a conflict no mni ade nyina be affect progress towards sustainable development goals no na isa aka influence and fa because 2030 and BBI and aka influence and fa into summit here a friend of SDGs action summit botai eyemienu pe and ye di kan say sania mama poto kakra broni beka ye reignite a renewed commitment to the sustainable development goals and it to sumienu ehu hia pa and say ye pe again Brofo Beka say yeah table charge actions are ebeboa actions are emu do any actions are transformative nebe to me aboyen Africa man any areas here man na near to me achieve sustainable development goals summit here ya free a bibremu man panyimfo bebre
including private sector for civil society, and a couple of heads of states. Yabeyo no 2nd and 3rd July. Yabeyo Kempinski Gold Coast City Hotel. Inti mena makonya iso edi invite Ghana for nyina won betumi aba no omra. Ye work bi office ha the financing gap, for instance, $43 billion a year. Adom TV Badwam kase na aguso hweno ye de konsom foforo mu dia Asen South mrahye bedwani wono nso ye osofo abede akire ya ohwe nwomasuya so John team fojo ene waye nyame so ade driving license ahodo no de ama hyenkafo e wa Asen South abato mpesua no eso ebi eya afei na wono enya wo license ebi mo nso ewu ene wo mo renew ebi mo nso pegem afibia no wo mo wakobia foforo Adom TV etwaso Brother Bianso betumi akwa by so nya license. Ebi mu so wo ni license. Etie nkita hundie mu no. Omo ha mo de tu ye ni mu ne se omo be hia license. Na no ne tu hu ana mo. Omo ahia fresh license ya ma wo. Omo a epe abid ya ma wo. Na omo nso a omo de ne ye renew anso, ye renew ama wo. 100 of them. Ah ya nji obi ahwe. Oto aso kire se akwan wonsam ya de drivers akoma so yi pa nti ono so obehwe na wetu ho na amon kan so ahodo a yagu bebre so se de be ya drama fo ho be hare won o te so de ko man so yagu su kota san so ne free de biase na de ko ma ho de ba ano 32 kilometers so yagu su kota e free onwa enso ni amakrom to onwa yagu so na yenya fa nru ade emra ente be hwe ma contractor no so aba beto aso de ade emra ente bia nso contractor foforo eba na Kumasi ahinkru abegu supporter de akoja kan to aso akọ abase erunti no dodo na na yagusu kakra bia kanso ebetu anamon Owura John team fojo eto aso enanti Nyankumasi ahinkru edwom ene ma ene adwirifo hudi nkomo etie wehia asem a okirese Messi Penia wo hwe nwomasuya so wo Kwawu South Williams Nyako from Pon na nei wode atodwa kire mu se obi si nsohwe mu no nyame ne mu ni mfie miensa atwa mu no nkoyi kura ntino na hu behia sempenfo tenase na wonye won toto yie ne mofra ne nyina se be ya fidie ne mfie akada ne mu no ebe kama 3 years no as every 3 years e no BC percentage pass no ba form tell me kind no 3 years ago no na 61.1 and 2 years ago no anso eba 56.7 and 2023 ya so de no and also eba 54.3 na so hwa every year bia no eba form na e was say empenifo esori gina na as directed no nyina yake ho bom na ye ne hes no nso ehia na ye ne teachers no nso ehia na ye ne school for no nso ehia nyame adom yatuma ye we num nyina Colonel David Omare Boateng and Adom a Wadama Foundation one board of trustees ano the kasa yemu enu wochire mu se science wo pese wo boa dusuafo na ho boa wo ye e de akotro BC nsohwe nti e na wo be yesa competition yi e ma wonom ye quiz in English, maths and science. You prepare examination candidates no e ma ko ye BC ye be bo modern say ye be boa won bia enwuma Menyina no so na Adom TV Badwam kase na ha na bema kwan na no pe ye de asie aseda nkoma wo sa oje bre ehwe bia rade fa nkomra somdwem ne mom ba bia onam bia no utimi kwaso a share live on Facebook/Adom TV Extra na uko YouTube a search Adom TV Tube ubenya ye ni dwumadi ye kwa ba ye nche be sima mienu se de obon krata na se online stories nso ye de betwa so ye kwa ba